Yo, na yomi da matni. Yo. Na ne mami ba han ne. Mi hiya mumua. Na me emlemi na me ba matni me ni. O ye frafrani ba. Ba yai. Ena ba me ba na me adwuma. Ni me adwuma no na me mo me ho. Ena me mo me ho no. Ni na me me mo me ho no na emi ni ho. Me ma woni mi me ma me woni mi e ma mi no anamo na me ma ni na ma me ni ba na me ni akwa omoa ma huma no na ne me ya da ni me ni a aya huma ma me no ma ya ni ni me ba ye no e na me ma ni James ohu me James dai le aya na ne ma ni na aya na mi mo ni be ma wale runu ni di aka ho ni aka ho no onu ani ni aka ho no ye yo kasa ni ohu me no na ne o me wale me ni me pa na mi adwuma ni me ba me mo me ho enu ni na ma me ba ha no ma ohu me no ne ai o me ne mi anu o me ni ma na ya wo no wa hu ma hu ya no na enye na o me na me ni me no e ma ye na ni e ho no mu na nyi na ma ye na me yale e na me boy o ma me boy na me ni kan wo na o ni ma ni mala na no ni nyina no nya botre onye mo ye no si di kan ko sirim na wo beba yo ni o ni ma ni na e ba ye me boy e ma oni me ni mi e ba ye Emma o nem ne wo na no ni no o ba no wa ba me hu o mu na wa ne na o mu na o mu ma no Emma ni wa le me na papa ni yo na me ma me ne no no na papa ni ma mia ye ma mia ni me ma na ne o me wa le me na ne o ni me na nwem wa ni a ene ni no mu me no ni no hwe me na me wuye ni o hwe me a e ma me wuye e ma me na me monya na enyina me wana ho no mo na enyina no hwe me ai ma me said ye be ya na asem no be ntientia moja e kobo wo no ni anti sini na yi film na kwasem no na pono na poso ate ni no eno ni nyina no o mama ne kwan na o me wale me ni o pa ne me wuye no ma wonta mo mienu e na me ma ne ho wa ne me na ho na wala ne hu ya ni me na ho no mo 9 years ne enfienum nenum e na me na ho no mo me no ne o me ma me ni ni 9 years ni mu no e na me ne me mo wa ni yo e ne me mla ni me na ma e no me na ma e no na ne no hu mi no na ma hu na mu ya mo e ma me ka ne e ne ma na ya ba ni hu mi na no ni me wa ni na wa mu ya mo ni ma e ni ya wa na me an won e ne ma ba ni wo na me wo na me hu o mu e no ni wa ni me nya mo ne no wo no ni no ye mi na ni ya na wo ni me wo na ma wa hu no na ni ma ni ye ni wo no na mi a me ka o mi wa na ne me nya mo ne no nya na man me nya mo ne na ni me ne mi ni ne mi a no o me o ni me wo na mi mi a no ye na nyina ya na ni me ne ni wo mu no na me na nyim na wi a ni me nyim na wi a no ena enche nyankoma go beba eye na no na me eye me na ma me wo no ena ne me wo me ma no me na wo nem na wo miem ma mi ena na wo na wo ni me wo ya me na wa ni yes ma pa na me ma ni me nya mo na me nya mo na nyuma na ni na ena me ni ye pa ne aho nyina no no na me ni ho no mo na ne wo nya mi ma ya
na I want no woman ba ni why na ma woni ba amuro ba any pat near na na me ne hwen wona no ne wo ma na onya ni hene ni na oni ama me nye me ka na ma ne onya mo ne na na o mi nu na o ma o mi o me wo na mo na o ma o mi ne no onye mi ma e ma ne nye wa yi ma ahwe na me no me anamo na me wa me papa nua nwa na no e wo na bi ma wan na e wo mo ye no na nia me wo ho no na ma wa ye adwuma ho na omi ama me adwuma mo me ho ne me na ma me ni amuro pa ne ani no na me wona nya me ma no ma me nye ma bia na me ni amoa wala na me wo ye ni wo ye no me na ni ena me ni adwuma omi ka na me ho ni ana ma wo omi ka na ma wo na me ni hu papa mi no ni o mi o ni me ho no ni me mla ho na me me na ho na me mo ni e was she ho e wo na bi ma wa ho no ata no wadi mfie sen no akọ wanya mfie sen na ma wo wanya mo ye ni o na ye oba otoso mienu no eno so oba o se twen yo ka say me wo ye no papa no ni ani na ma me ma na me ni ka me ni me nua ka onya mo na ma no o ene me ye adwuma me ye akra na me ni ama no ni me ye na nua ye akra ene ma no me nya mi ana me na me ma me no ewo ninem na wa ni hwe enkwala no ni eno no mu no ena me ye ho no ma me ni ho no ma me ye adwuma no wo numa na ma nye wa ya ewo ena mele me papa me ma no na me papa sebra me mla kumasi bi wa ni kaya ka nyina me ena ne me nie me nya ne me ma mium na me ma ha no ma wo na ne no ni na wo wa ne me na ne me po me ho a o ya ma ha no ma wo me ma mi ama na me ni aye adwuma no wa nye ni nya ni a me na amamium ni no o ma me na wa ni wo no ha me papa ma me papa no ka ne ne ya me ni wo wala emia na ni no me na wa na ni a ene me na mla na wa ni wo ma me ma o me ni manim na ya woni unom ho na ma ohunu ho na wa na ama ya na ma na woni me ama me unom ho na wa meye ne wo ne wo ye na mi ama ni me ma me na nya ma huma no ho na mai ni me na mai no ye nyina ye ne ho na me ne o ne o me ma mi no ami e ma mi na me na ho no wa ni yo wa ni ni mom ni mi ya mo ne ma na ni ena ye ni ho ni ho no mo ena ma mi e wo ma me no me ma ye no ono ane no me na eni wa ni ma me ne oni ho na ne mani ha ana ne mi hia me na ne oni ho a mi wa ma me no ho e wani ena ni yo eni me ne wa no ma me na ni ena ne ni anu mama wa no me mi ama me wonyenya ma mi no me ni hwe a me ye me nyi no ho ni me nim ni me ye ena ma me ne o ene no mo no o mo to ni no ne me aya ni a ena ni no mo no ni me ni me ni ena ma me no ni me ye ni o me ni me ena o kire wo ena o ni me ena woni ma me ne me manye ena me nie wa mo ni right ena me nie na me no wo ma ne ani eni no mo no ni ani ena me nie me ne me wa wa ni onye na man me nya mo ne man no ni me ko ni ena sanu o de sadi wo mu ma ena o na ni wo mu mim ena asanye mo ena na anye me me na no na ese nyankoma go nso aba nyankoma ho no no me no e mame mo toya mu de papa hele ni afi mu go
wakwa wontafo me de obekọ 5 years wa ama wa utawia me de obekọ 4 years wa ama akotra sahwe adwuma wo sebra wo ba yo mfa wo nkọ wasa ba fim wo de awom wasa anyem nyankomago ene wo se enu su kosirem ko me bo a to asufu no what me na ma wo ma me nyim da wo na wo ma ho no mu e me ya ani no na me papa nyini ba wo ho no mu ena wo ma ye no papa no nani wo ne ne wo na nanim ena wo mu ni ye mimia ninu me papa wo me papa nyini no ewu ma me aya ga na ye bre ni nti because uku ni so obi pa se de ye betimi anya bre ye ka se etie wudie ya 3 bebo ne enwe sei no wakọ wudie toso me ensa enan ena wo sirem ukọ hye sirem ko wudie toso na wadi sen wanya ena no so wo ba no so ma wo ma ena ise wo ne nkura ni nyina aba mo ba ide na asi me ma ye no me munum na so ma nwura ho o ma me nwura ho na me papa ne o meye me ho ane nana me mama ena me ne me papa ne meye me ho ane nana me mama no o na ma me why ma me na ma wunyen ene ni na me ba wo na no ane ni na wa na ma me ama na wa hwe wo ye me ho ane no asane me adanyem na wa na ma ya na wo mium eno no mu no ne me ya ne na chese ya uku na asem nyina ne se sa akọ na womla me ye ho ade ansa na waba uku ani so akodi 1 year enkura ne nyina so wo wosim wo bole ga kula ejese wo ba de nkura ne bai mo bai manya sei ye bai nyanya numa na mo dai wosim ba otu opunti na mo dai ni anu o mununu mo ne no e na wo ma na mo da balande na me da balande wo ne nkura no me ne nyankuma ho no me na me ni mai de ne bai nti eche na ama ye de tawia no ne entafo no mai wo bai hweme obi epu na akọ osari awu asane wada eno ne etu sanyi mu numu abeye dai eno no ne ni anu ne ma me wa adwun adwun be wo ba no wo bo wo hye kwando minim ya ba wo ba se sie ya wo de awo mu ama wo no wo hye kwando ana wo hwie gu mu yo ya asere ne ho fa asere wo sole pa na mu ni figure wo de te fo mu wa ya wo bo ne ho ban hwemanim ne ani nkomo na ye nhwe enti se no se wo sanyi mu bie mu a wo ba ndai enti se wo ha wo nyina wo de ba ye ne sen ya me hawa me ne ma ne erade os erade nyankopon kafrawati ya kafrawati chese otumu se me ben ko ya bayo a onimu nyansa se no ya ose ni problem nyina ne se sanse sankura ne ko ekura na se ose oni boriga fie owo boriga na kura to mpesa ne mani school be ye basa empeni fonta for no more how many years 11 omo 11 na tawia nso wo sen ono so courses na nyankamago nso wo sen bapa no baby kan wo mai hu me sama me moye no na me won mo no hono mo na o ka na ne ho ajene no oni o ma mi eyeme ema mo o ma ne ba ye no ya woni ma na ne ai wa no ma na nyai ama oni o ma me so na menya ukun ahoma ne so hello Sompa FM hello James ma he Bena Patronet say na me adum na azo me patro mi ra me ho ye me patro ni ma baba wa friend ya agana ozai unim ya agana ha mi no yo wada roma waba mi program so Sompa nkomo TV so
na waka nsɛm no bebree sɛ ne ti a watwa mu ane sɛ wo se on san fa nkola ne nkɔ na wonya bi bɛyɛ ne ho ade a madam di opapa number na frɛ no why di opapa number na papa eje James ye nyabotre ne yen kasa na yenim sɛ ne papa wɔ hɔ ne ye ne wo kasa eti nyabotre ye wi a be frɛ ne papa no sɛ no ɔse wo se wɔnkɔ na akɔyɛ ne wɔde atoso yo wɔde toto pakɔ yenya mo ho adaagye sɛ ne ye ne mo kasa na mo no mo pese mo de o pressure aba na me na metia no me so menya akoda abrewa ye fe ne tuo na respect bi na ya na ye de ma mo ya na mo kofa ma na mo wura fi se o mo wa mamra na wafo bi babai wane na wo nkola enan wano dindidi oba ye nyina wasa ene na koda wasa adwane udoma 4 days na uba ya fra ne ene wo kasa wo bu afu ye mfra ne papa ya na mo nim sema na o mo kro mo wa mamre na ya na mo ne wo mo koda no na duru woni ye hwehwam ana mo dwane woni ne da no na akogya ne si esire mu bode ge kura 4 years no na wo se ye nya wo den eya na mamu mo me joku mu sa o ya hello Eja James hello madam me dia yi me depend ya take you dina me ka se brown zo ma mi ya se wi na ma brown no eni ejina ba bi yie me pa cho na we anya ntokwa onu no wo di o papa de number na frɛ no na tie de o papa na eka ye pe wo de kakra bi ansa na ya pe papa no wada woroma na chese ne papa no de ye nya papa na wo ne ye nkasa ana me se frɛ no papa no me ni problem ya uni problem bi madam jade o kan me ni problem krache shawo kasa yie se wo mu ho a shawo kasa yie na baby a wote na wo ye adwuma odon keke ho no sojafo na beba wo so asojafo ene beba wo so mo fa no wadu ani tum mo ko fa nkrofo mama ayi wani wo mu wi a wo mu de wo mama mre ba na mu dwane wo so ye be ma wo hwe wa ba wo to no wa wo nan no bi nan ra obama wo na ma minu ma na ma nyanu. Okay. Hello, Mr. James. Good morning. Come on. Hello, Mr. James. Good morning. Emlanti ama no. We are na bi mu kwa wo wi ana mo pese obi na emehwe mo mama mo ana. Ya. Ehin na uku no ya adwuma. Don ka ke no ya adwuma o kasegu akasemu ni ye. Oye no mlai. E dey surprise. Ene ma mia o mo ni mema mia no mlai. Wa fo bi baba wa mana ya hagad woman de na ba betena ha. Mo ba mo didie mo tesai. Me ma ye no ne na o memie mo no na o ma ni ne mi no wa no ma na mi wa na ne mi wa no mi no wa no no na no ma ni a mo ni na no wa ni ni a no no woni nkola na no ma mo 30 cities for 4 days no na mi hu ne mo bopa enu na no ma mi ni mo ma intie no Mega free Sompa TV Kumase Number 2 Livia. But only me Gana. No I'm ja. Ha? Masa. Yes. Kaje so de makwa akoma FM. Wasa memma. Omo mechimu kwotu memma. Kaje so memma omo fam kwotu. Opening. Memma. Memma. Pese memma. Oh, to boase. Memma. Yeah, would say me nkomo as a memma. What I say. Hello. I'm Sompa phone. Sompa for.
I'm one. TV station I frɛ wa yɛne wodi nkɔmmɔ a woka telephone no. Ɔpɛni nyaabotrɛ na yɛne woni nkɔmmɔ sɛ be me frɛ wo no menni watam ɛna nyɛ ntɔkwa na mede ba mebusa wo sɛ wonni mababaawa a yɛfrɛ no yaa agana. Mini no. Yo, wɔde asɛm bi abɛdan sɛ ɔne wo wɔ mma ɛnan na sɛ sɛ wo ne n'asetena mu no woso wɔ nsa nkɔsirem meanwhile na ɔyɛ n'adwuma ɛwɔ sahwi hɔ baabi na ama ne bɛɛ Kumase sɛsei no media me nipa yɛ toɔ no me yɛ asantini wo so yɛ north. Okay, but wiase na yɛwɔ no ɛnyɛ yɛadwene sɛ bɛfo obi ba na wayɛ no basaa sɛ mimi nuaba obi de bi di ne koraa ɛnyɛ me dɛ. Okay, ɛti wo me hu no a woyɛ frafrani ɛnso sɛ ɔwɔ no bisa ne sɛ ne wodi ka wo ntaafoɔ ɛtua na mmɔ wo pɔn wo nyinaa me ne ba hɔ wobɛdi na wɔtwe mmiɛnsa me ne wo me nam ne wawoa adwuma nso deɛ ɔwɔ hɔ a adwuma ɛtumi kɔ fam. okay, fine saa tam na wo papa koraa te hɔ na wo papa te ate ɛna agya adwuma no te kɔɔ fam meyɛ m'adwene sɛ meka kyerɛ wo papa sɛ ɔma wo mmla wo papa ɔwowɔ papa ɔwowɔ ka kyerɛ me sɛ sesei no ɔyɛ saa wo a wotɛ wia no ɔmo nsa ama wo ma ɛsaa na me no atia ɔmo amammerɛ nti a wɔ sɛ mede nantwie ne nnyae no ɛba nsa nya adeɛ sɛ ɔmbɛmo aba ɛti wofiri hɔnom ɛbɛsɛ kɔ wo papa nnua ho wɔ sahwi na wo so kɔyɛ adwuma kakrakra wɔ okay. yɛkyerɛ na mefiri a wo papa nom sɛ sesei no mɛtumi ɔm bɛtumi ɛba ma aba ɔma wo mmla na nka wo so bɛpɛ biribi yɛnyɛ no kakrakra nyame boa a mmerepam no yɛhu yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛtie wobaeɛ no wo so wapɔn ho wasua adwuma apɔn ho pɔn ho wɔ okurom hɔ nyinaa mebaa hɔ ma amammerɛ a wɔsɛ yɛyɛ nyinaa no ɛyɛ fa ho bɛɛma mebɛyɛe na ade pɔn ho nti wowɔ ha no ɛna agya nyinsɛn saa baeɛ ɛna wofiri sahwi hɔ no meka kyerɛ wo papa na wo papa ma wofiri sahwi hɔ no wokɔɔ sahwi hɔ koraa no ɔbaeɛ so ɔkeka ne nsɛm bi a sɛ yɛ a wɔkɔ no so nka ɔbɛtiatie ne ɔba mo hɔ no ɔbɛtie no yɛ ankaa na yɛ no mfi a nkyɛm ɛna wofiri hɔ obi a yɛakɔyɛ wɔ amammerɛ ne adeɛ koraa no wokɔyɛ adeɛ nti sɛ woyɛ ɛne sɛ me no koraa na asa adeɛ a memefo kaa de panimu di m'akyi ɛdi na wotwe mmiɛnsa no nyinaa no ade no maadwene nkyerɛ me sɛ ɔmo yɛ adeɛ no fa wo ho awonya fa akɔyɛ saa ɛpasɛ mekyerɛ wo adeɛ bi mu yɛsɛ no nkyɛn bi na mpɛ sɛ o clarify ma me kakra o so ɔkɔyɛ deɛ nsɛ sɛ ɔyɛ ɛno na yɛ deɛ ampakyɛ ɔfa m'akyi a ɔmo mammerɛ mu no kɛndi kwa so ɔyɛ saa adeɛ no ɔkɔfaa w'akyi ae ɛno obi na ɛsɛ wobusaa no ma no gye tom ɔno aka ne nokorɛ ma mefrɛ papa mo nso koraa ma ɔno nso kae so ade wa akɔyɛ ayimum saa adeɛ no na ano yɛ kɔɔ wode me kɔ Akoma FM mekɔpɛgya saa asɛm no baeɛ no wo mempɛ wo anaa mempɛ wo asɛm a saa adeɛ no siiɛ no ka mɛyɛ dɛ ka hɔ nam de bɛtwe me ho ɛno nti na mama akɔfa saa asɛm no ayɛ dɛ aba mu no fi sɛ meme ne wowɔ nkoraa nti meyɛ maadene sɛ mempɛ wo anaasɛ bi a megya wo agyegye no biaa wowɔ nkuro mu hɔ nkyɛn bae ne yɛ sɛ wo papa bi awu long time mekora menim no baa mo deɛ mutumi de ayie to wɔ bɛyɛ 5 years ne ayi mu hɔ nti na wo kora wompɛ sɛ wobɛkɔ ama wo nua bɛrima ɔdi w'akyi wisu yɛde bi maa me mekora no m'ani nyɛ ho aka kyerɛ me sɛ wowɔ me nkyɛn no a wo so wo ma no me na mewɔ wo ntɔreti sɛ wɔ sɛ meka kyerɛ wo sɛ firi me nkyɛn no kɔ ayie no ɛnyɛ wo na wobɛgyi saa de sɛ wo ma ɛma mbɛka kyerɛ wo sɛ mo mama mlɛ no hwɛ deɛ mo mama mlɛ no gya ama wo nua ɔdi w'akyi ka asɛm a wɔka kyerɛ me ama hɔ no koraa woka kyerɛ me sɛ wode me nta so mebɔ wo maame ama me wo maame ka kyerɛ me sɛ ɔpa mekyɛw no me nua no ankasa yie fine ɛno na nkyɛe wowɔ hɔnom na wode nyinsɛn no kɔɔɛ wokɔɛ no mahu sɛ woayɛ mmerɛ wo so ɛa na wofe wontumi nkɔ nsuo wontumi nyɛ hwee woayɛ mmerɛ wonyinsɛn a wobɛfe saa maane sɛ wontumi nyɛ hwee wo so woso adeɛ koraa na wani so ayɛ sɛ deɛ duru wo no nti ayie no mu wɔ no a wokɔɔɛ no na mehwɛ a na aduru mo mo hɔ nkateɛ dua ne ayimu dua ɛtaa ɛna agya meyɛ no sɛ okay ɛne ɛyɛ ha wowɔ hɔ deɛ a ɛne deɛ bɛyɛ ne sɛ sɛ aduru hɔ deɛ a mesɛnde wo sika
idika bi ka wo se obetumi aye adwuma se bi a obefa nyama bi na waton ana aka jem se yinje no nti nfa nante nkoku na ya amkodwa wo so no enti magine ba so se then yes ana se dia manu nse ndu isha na omo no nka tie no ana ya mo no bi ma na pa apafo no ana ko aka se ni obeto di odi begu so ko fa apafo la ni se ndu se 15 minutes adi bi to so se fa do na se ya dia wo fa ko me die ebe ba no benye bia 3 bus bia na ze 4 bus bia na ya taka je ye hu die be ye okay ile ano bisano o wie ya wo se anyeye adi na wo de ye no ka anyeye fine aduma de obi ye boka man fa anya asem wo ho no me send you 15 million no ka no me de bia me sole bia 2 million 1 million 3 million na me send them out ama se bi o ma se no mama o ba se ke kwa ko bu ni na ba week ni mo no me say number na yi 5 million de send them say ani amonyi na mo to bu nfanti wo say ya ma me epra no mo ho nkyere mo ma wa ye adwuma ana o se wo ka se o peli fo na ga nyumre na mi ko fie na de den ta fo na ni te bia no wona bia ne papa yi be ka se ne obai na ya adwe papa no so ka kire da left say me ne wu mi elu ana afa adwene na ye bia tankura ji discovery ni kwa mzi ni ma ta be ni te bo sina wo bi won 15 million okay be di na wo ko ne ko ye adwuma no tankura nko school say ya wo papa na ko ma be to ni yam no bo hu ji bi emu ni kwatia am tum boade am so wo da na yi na me prepare say emu bi kwa na ni twa be ya na ma be ye no hu se mani abre ayo ka bi bia da abusuafo yenti asem ni etie ni ye ta asem yenta nipa bia ye de o ma semba na ye wadwe say ye frɛ wo a wo ba betoto ayampia no we are here for serious business ye di agro na ye wadwe say wo de pepa me mema na fron mi to nyame sa wo ye wadwe say wo de pepa wo mu ho na ye frɛ wo ne nya daage se no be kasa na be ye ho so ba betoto ayampia ebe faust rapture wujina fo so akasa meme ya santini ena wo ye frafrani no na okofa na nim so ye frafrani na wonim se wo ya santini ena ato pe frafra ena akofa na obi asoma na hu ne me ba na mu dwane wo ba ye ya wano dindindin wo manada varandam 4 days wane ne ba akwala ketu otua nufu ano wande onye obi de hye wano dindidi wasane nada ya ne wo kasa ugina fon so etoto ayampia baby a wo ye adwuma no wo benya nkrata baby ani kuwo ho no betena 50 million na wo to mfa nko body ga kura enko ye adwuma obi a wasue tire ya pon ne ho no onya baby tena okuma se a obetimi aye adwuma 50 million fa high one room ma no obenya obi atena na wo kana ko ekura na se no atena atwo mpna ye kan wo bedidi atem ofon so na wo me beba ho ya e de be bone na wo koye ya ye busa wo so kan no wo di ko wo mu me bewa kanu kure wo wo di ko wo nyabotre me ba no ma bebusa wo sa asem no ayi anu ama me na wo so wo to ho no wo to be ya wo de papa se sibe wo kun se wo ko se wi no sebi obi kodi unu kure wo no no ye kodi unu me ba o se no sum ye de na ma obi di ko wo mu ma wo no ne na ma na me na oni ni ano anya enunu ye hono mo no ye nua enye na mia na o menya no ye na o menya no ni anya onya enu emi na wo na wa ama me anu a anya no enu na ye ne ho no ye no wie nem na ye wie ni na ewia ye na nu anamo epo no ekwo ye adwuma ho ni na no aya ye wo numu na no ena ye etuko me pacho ya ma me long distance bia obi no kodai adre na ma obi no kodai ni nam no a me ma obi ne me na ye no na
me nyina ye den ya ho kira na ye wo ye no na ye wa omo na ye wo na mum ni na wo me na wo na wo ye na nyuma ma no ahura nyuma ni wa na wa na mum ho na ayi mi na omo me wa na wo me na baby a wo de me na mo no me nipa no wo de wo no kwafuom no do kwada afuom ho aha na ye den ho no mo no ho no mo no na nipa no memre me nti ye wure aha ni ho ya ni ho no mo no ye mi ho no mo ba ye unu etu okowure pu afuom ho ma mi aye na no na dura na juno be wure pu aha ni ma na no ni ho no ni ye mi ho no mo amaye ho ni no ane no anya ni ama no ati afaso eyede na tifaso ono ni na mi awi no no ni me amamne na ne ma me na be ma mi mu me ma na be ma ni ma ye no no ni ma me no me wo to repu ni ba ko pe na fe tifaso ana ono de da na mi ma na mu ye case ni eche no aho ne enya mi unom na de nyo ma police station no ma ya mi mo ma mi ya ni mo ma mi enya ne ya mi wa ye mi wo ho de repu e ma ye wo ye da se di